Asantoa. Enye se bia wo kasa me mfa wo. Me fa. Na so mu oya. Unwura mu da. Okomu da. Abeti ase. Azgiba. There's no water. Na. Me do hu ya kakra. Oh dear. Semre tintin nyina la topel. Ena wan wale la to. Ahofa wo bi. Hwe sika wo nya sesen. Na wotime gya na si ho. Awale enkuma boi. Asantoa. Kasa yo. Me kunkum onye we. Me worry me kunkum ma. Na nkruma ye odefo. Ekura asin lato. Ato dede na no wo. Ena nya ho ofe. Ene nema na wo keka no na ede kwa aware o. Obia wo baabi ane do. Enu sinema me kofa nkruma. Nka nkruma nko ye be mamu. Ai se me ntina. Ye se fata. Azgiba. Nkruma ya wo fan. Odo. Edi wa kwese hin. Oba penfo. Kodo hu mobo se ofa yefu. Wantwe ho. Anhwe abra na woni hwi na woni takuno. Wantwe ho se na wotse ne ho. Je obedi kra na wunya. Na so na wotse ne ho. So wantwe ho atime ka wati kwasi abonten. Hye. Odo ne ko wie wusen. Diseni no. Ene waji woni so no. Monsieur. Odo amfon kwese hwe. Ye ko wie kire nyina na se waka wasi abonten. Ene no kra nkontwen ho no. Anan nkwada ho no. Wo no fi se lato. Eji wutu ma wuti ni fie. Masuma dwomne. Omba me hodwa ne gibio. Eche se lato nankasa no. Hwe ma wo hwe wuye. Ankasa jaya yo kuna wudi Asantoa. Ade pada wani ma pre na tumika na fa. Ai! O kan pade po. Asantoa. Neso kasa mu nyina akire se. Aduane je na me je free ho ne ha. Oh. Ne ha. Onu ya makwa ho chie mu kakra. Nenti me de ho ada ne kwan eje aduane adi a ha ho. O de bi. Ne ha me. Ne mum na ya me de. Se ne wanya be ma papa. Wodwe ho. O wadwene. Se itimi kofom kofa aduane. Ebra oba ofie manidi. De man dwe bone ama nkroma da o. Man dwe bone se nkroma betima mi se da. Mema. Si. Mu be ma dwane. Mu sama agina ho ne sretre no. So, me da so da me kuno. Nkroma. Ha? Da so da me kuno. Me se me kun da so wo do de mame. Hold on. Da so da me kuno. Me se me kuno so da so do me. Me de me so do me. Asi, akola na de na wana ya ase. Na me kire Mrs. Anete. O mu si me fa ye funda na nso. Ya, mbeni fo se wonya nsansa. We wona akola de na wo ho, o de awo mfe. Na etu no, na dani ni su. Me si upesu dodo. Ene wo so no go upefufu ni akrante nkwan. Akutwa body e wo bichire ya de aba. A me ko bofo no akopa akrante nso de aba. Ade na wo su bi. Ato. Adwenjwen o. Adwenjwen. Wa adwenjwen. Me so me kunu ho dae. Me adwenjwen ye ne me bia ne ye ho. Asantoa. Ene nkasafati. Onya se wo sungu akwana no so. Na de bia na adwenjwen. Ana adwenjwen. Adwenjwen be kun. Adwenjwen be kun. Aha wo no. E ma bibia ehia wo. Ti hwan ho adwenjwen bi mu. Na be ma ya wo no te wa wo sungu. Ono so te wo no ma. Eni aje. Otina ware papa bi ase. A wo di no do papa bi. Ube suwa akopem da bai. Ube suwa akopem da bai. Dwene ho. Na dwene akora na so yem no. Nya ho di abitimi di apia akora na ma na ba.
Abi suwa mra be ka cho se pia kola no. Na fe di wo pia yin pia. Anambe. Osoro boado no. Na nipa na wodwen wo no ho no. Ono wonwene wo ho. Nipa na wodwen no ho no. On kai da bi kwa ese bia wo ti ase na wo nti ase. On fa wo nya hwe. Asigibam. Itufo. Itusabile. Bisrew. Menye bibi meyew me nkasa wo ba la to fi. Na de kona ba be yo. Me de mitri mo fan me hwa kama ne ope bia wo ye. Ye open na wudi. Ifunya kan tenu bi. Akan tell menye mu ana se menye. Ubedi. Se asanto wa hanti no. De me China. Me pese me pekusi bitu obi dia kan ona. Ya kofia. Sa. Why? What's the task? Beji kusi bitu obi. You say what the ka kwantenu. Ina beji do no sia, se o kasa. Kai de biu. Ba emi akotena kwani ya wona oi ama rin fino mo dia ama rin fino na edwina oba no so le bia me ka tro adwa Chalba mate Asigibam Bema ni munyamfo sin Anyway, ya man everyone say. What's me my way everyone say I'm out of away. Asanto aseme na aka ne sa. Enkruma way. Iti. De do ni de. Ti sie ya me ne wuti hi. Wotwa fufuo ama na tonkwam. Obeso je. Ndi wuchi na akra wasi gume. Ihwe bema. Asanto a. Ope no. Ase. Ope la to. David. Ope na se mitimi aka na ma. Bi me ma wati asese. Ahade. Unim manim guguso. Nakola ne nsem. Asanto a. Me ma la to nguguso. Engu de so. La to ahye me nsen. Me kunkun ma na ono no ahye me nsen no. Me ma la to nguguso. Ina wo Asanto ya dan fo bonesa. Azikibam. Wo krampa de pa afina mehu. Enne wo mamme Asanto mehu se wo kra empa de pa. Adipa se da wanim. Ena wo san wo akọ. Ya Asanto a. Na wo kra menti wasio. Sa ukunu kohini. Onfa wo nyehye. Sese oni oba fofra nete. Enkruma onfa wo nyehye. Wo tie na waso wo kana wo asam mesrew. Fitina ku san bon kruma din wo mani mu biem a. Menu be gya dan fofa. Asanto a. Me twa menu na fofa nim se ten Ena me do me kunu no. Oh, Me do no. Me do nkroma. Nkroma na ahye me nsen. Me pebe ma na guguso ma me a nkroma adasa. Ena eso guguso ma me. Lato do e madam for keke. Emwa no de boa me. Obi boa na no nche se ma ho kwan no mfa wonye ne mfata. Na wanka san. Chechire mi mu. Nkruma no waya woden. Wano adan na ma wadi. Dize uti wano me don nkruma. Nso nkruma so fa wonya hye. Onfa nkosi baabia. Wa pam ho. Uti si waja aware anesa. Nso no uti bi ho na ya. Anesa. Aye, wonya no monyo. Abwesika mama kama sem. Sika denti ne kan. Se me come. The was be grace. No sure. Amen. Senya one kan fa na kan mefa. The was pa. Sem right we nyina. What's me agi na mama ata won chen. Me da se. Bet na won chen so. Bia me pebia wo ye mama. The men kan ye kra. Na wo ye. Say did you say just a bit. So that's it. Sure.
nasi na sini ka jani asida ade aze ana ofuno so afa ne sene bi ehwew amwawo afa mo afa kwa Atete suni nyina mi ginayo dato she ni mso dome wa ya tema me ni aso bibire e ka se ye nware a ka o ka mema ese nka ma e ware na so sese no wo ho o se me ho na hokwa ese nkroma ba ene hye me yafu tina me se mafa na se me ba mini na me pese me ka chon se mini mso dome o pese o ne metina o ware me sese no minti me no nhia minti me no wona David na de David me yesa kwa de bomusuo ti mesro o de aboa me hwe me na me nwa sorry enko o de aboa me hwe me mana nanom enso me sondwem na me se David me nya wo akora we beto kwa obetima me ho ade anu de me yedo minim nso afro we die me hwe amwa wo fa ho fa oba emza akra no ko beseme bisa me yana me hwe no se bia yetna won chen nti me hwe no nimsa no so hwe me nimsa wo se waseme amso me za me ka kire se sudi awe ho sudi awe ho na anka akwala no Pati. Nato. Me ne de. Abansa. Nti yenyi ani. We zo si wani ne puto. Yenyi ani. Mati. Uhia bibia nso a ka kire me yama. Mesro. Edan ye bedemi. Minim se edan ba ko. Anso bibi wo ho a yen hye mo so bibi ho mesro. Na oba me ka se ye mo so. Yenyi na le dada ni. Bibiasi. Bibi sunsi. Me ka se de be ya. Esia. Se nipa de. Ensi. Mati. Sre gua kula no so na kula no onyefe. Ena wini dey. Ni aben kwan na be ya. Aye, wanya no monyo. Abwesika mama kamasem. Sika denti ni eka. Nkruma. Ne mami bi ajawo. Awu du gami. Neba. Asa de ni wadi ni ya. Wadi na kuna we. Nyina. Nda na ye nyina bi dia ko won. Ese ndi e tuwa de wi ese. Ye. Awu ndi de mtu me. Amini se wa mi ana na wo. Ebe di bi. Groba. Jare kitowi, mami. Eye. Go on there. Ago. Nkruma. Mama ni ufia. Ha? Mama ni ufia. Meso mama ni eni sei. Nkruma le. Na, ni ba ba fi. Ya mana kume. Uti ya onene kwa wale. Onya hoho. Onya hoho. Onya hoho. Asa onene baba.
me chum them, Miss Mamma, and far. Me tremendous. How do you come at the age of Kuma? Who be child? Don't know who be child. Ah, I didn't at their crowd, then I would you free maintain. Maybe some said, then I would you free maintain. Then I would you free maintain. Hi, fool. In Kuma, none wish so. And Kuma, none wish so sing in the way Dimmy Uncle Bonessa. Ale, eshu Timon. Huh? Utana, uye madam Lisa. Elisa bai, that's your composition ya ukuru. Huh? Mema wa beso. Minu Kuma nenya. Na mini Eh, mama ka sam so, asanto se hwan hwan no. Wo, ebre bi a twam no, enye ne ne wo. Wonya menyonko. Wo, wonya menyonko. Odwonko na wonim no, nya ha na ote. Wonya menyonko. Damn. See me Kuma. Tu how they die? Who they die? Who they die? So who Jimmy how? Oh ya kukunu. When Uba I know very be the general no. Okade kasanka bi. And me tise unu bia wo fi ha sei. O to wonyanko no no. O to me so wonyanko no no. Enkume. Me see me ba ne boko so pele sheshe de me be ma E wo me fi ha sei. What do me yonko? Adentina na no mo hye wo se wonye sika tam. Na woti me pa me yonko frifie na woni bibi wei. Ukasa basa be bo wate. Bibi wei o ya mire. Woni ma men kan so. Enkuma. Ode dare ba me. O se bibi wei. No ya no obu a me fa ho. Ebeni. O se bibi wei. Na ya na. Me dia wei. Febe. Beto uwobi we uwobi azabeba we free me ni so anko the way we do no see wo we na ye ayi atofo me de ehye ho wo de no ayi atofo enka ba ko say enti we it's went now pamo was akebam ama ne bre engoma pamelo Asantwa, mama ka sam so. Ma enne enye da etwato me hu sam wo be fia wata na me ka se no. Mumu se bi muti, ena ba pepe baabi abo me hu odwa, ma so ngwe. Wotimi aka kan ma bese mu ahu sa ha na mete, asa atwa mo fia. Jesa mo sa no me na di mo chi na, mu didi me chi a me bre ya, eduru baabi kwa wo. Ena na wo me aduani di a, wo fa ho ekeka ne wo pede kire me no. Ena hu me no, so wo se masesa. So wo se masesa. Mama ka sam chiro, kane no nyenye. Ni fie ha no, ensi ha biem. What did I make a tell? Bolo. Who they done? What soon the and no one yano. What soon now? I don't for it so home. Sabrina did no one kind. I told you anything, then the one yano. Mamma, I shall quadruple. No soon and two come with that. Okay, can some fool. We are my boo. What now? So I am in your corner. You what? What is the way? Free. So, come free. Pay for Bonsam. The G4. When you now come, be what put them. I'm meeting with Fiasa, maybe so. Over some million. We know the Diagro. And I'm living on. O crime the way a day. Then who fool your deco? Pay for. When Nana, oh, pass me, no women have a twin tower, name son, no more how I soon get. Why, I said, no, oh, I mean, you two one and the wolf was one of 1 while let me be him. Now, me quite answer me by. Huh? Now, me quite answer me by.